Sompa TV, Sompa TV, oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Sompa FM. Sompa 106.5 Kasia Bobra anadru so sada shimama Daniel Chere na yede baba sombo na yamama nyina muacho Kasia boyfri hanomu a ebetwa ne ho aba frontenten fidie no so ansam nyina no yansam fada romanti wakrocha dia kwa kogo ya okwa benya bi na wakenkan ayo www.sompaonline.com ansam nyina da yansam fada romanti wakruchire adiakogo ananya ho Sompa yatina kasia ya wasantemantem kropo kumase 93.1 wamanfa ya won mo etie bi kumase kro no ano ayeko FM FB 100.9 wokwo Paris France abrochimemu a adamfo pa radio anso FB afa 101.1 eno awotakwa takwa de aye 103.3 FM yenuanum ya womo honom womada romanti edam ya anya semketo makra tachima na aye 106.1 and sunyane ya 98.9 wokwa nkranza ewonso ya 90.7 and adoma eno ya 101.3 ya chose ehwanum nyina no yedamuo na anyam ya da romanti di koda no sonso jasa yewura Blizzard Foster da romanti wanyina so yadru ho wokwa no ya Sompa FM wonu an se wasachie ubenya ya kama ewo di koda no so no wasanso atie yayi tuning radio nyina dan so ye namu ana Facebook no ane ya Sompa 106.5 Sompa 106.5 Facebook dia no ana YouTube no so ya Sompa 106.5 and some would do ya back in Canada wokwa wadwenchira na senso ye ne fafa ma ebrepam ye benya da genia ken kan kama anso atumi adiama let's start complain method one mother roma and now what ya toothpaste and the brush ata ye chia ya tono say at the hot bite no no mpa mo kase boyi e baba somo na anansam wa ye de ba no ne edum tintimai pa and say National Road Safety Authority one more shanka at the Achero Kropo no Anamasino Assembly no ya one more I want Kramanta Musara one more panato pano bia Enfetin na ya timu ya kaseya Ankwapem June bosom da tosum ye no na bill boss a wo do ye sisi kwamu a asisi ashankafo one more kwan nyina no na enamra kwan so ana wo musisi ye no ya dwiri ni nyina da ato agu na enamu nsansam ana yewura na yade ababasom Ghana de shemo bakaya besa na watwe miensa ka kwa ne bosom sunu ana eya ashankafo ye wo ma Ghana mu ashanka ade kira ban no ya na won mo kire se anioma bi akoso ewo ma Ghana mu anyamye no kwasem ni wo mobo anyoso ye kura ne nyina no ayesa enei amiaya wodo a yede ama ashenkafo se ewonom na edurumra bi na ja won mu gina na won mo si passengers ya won betumi akwa akogina no ewonom nyina ye nuan madwarifo won ma jewafa na nya adwarifo nko a billboards awodo ye si won mani mu kwan ya nam so ama nkwanhia awodo sisi wo ma Ghana mu no nti no won ma shenka sacha se ekoba no se aban no antu wanamo a won betia tua ewo Ghana aban so eka ho bi ama National Road Safety Authority wo mo kran po de hyema pa abatu dwaman kramantam so no ACCRA mayor enso aye na famu de ehwe se adwarifo ma na member bi no a wo so di dwa ewo ma Ghana yakwan so nyina no wo be ye won nyina de afri won aboa ama hunidie mapa enso atumi akoso na akan wo bi ama National Road Safety Authority wo so na nsentam wo de bai a kire se wo hwemu a enya nkramantam nko
asante mantemu bono epoye atoye ani anafo ne achifi nyina no ye wo billboards awodo bi mu anipa binom ade won mo ankasa pe ana akosisi ade afiri wo asi won mo won mo kirem sa billboards no krampo no enya sa bia Ghana ban ana ama won mo tumi krata se wo mo si billboards bi emphasis kwan mu ana bibi etosa na emomu wo hwe mo pa no a saafo no ano ye Ghana de hye binom no wo mo ankasa boapa ana won mo si billboards ade asisi kwan mu a ajejeje kwan mu aboso nti se kwaba no se bia wo bi kura atwa kwan mu na woni ya no wogina bia ya sa billboard ni si na asi kwan mu no abahu na je se wo twa mu an se ka ebo no so aban eye bafua eno aka ho bi ama National Road Safety Authority won mo shanka de atodwa ya won mo kirem se kropo ne mensin assembly sa ewo ma Ghana mu nyina wo mo na akopem nyame ya domu a June bosum da toso mienu ewo afimu na won mo ahwese ashankafo awodo ya wo mo adidwa anasempo ewo mo sisi billboards awodo ewo yakwan so nyina no ye betumi atu won mo so sa ewo oma Ghana emu na aseminti ya kwa no so na ga ne GPRTU panyipa be de chiro kasa de ma won ye Samuel amoa akwakodi ho enkomo samya mo ajo Sompa so nie Sama wotemen kama joy. Ama mi joso. Yo na no man bokode e. Ya da nyame ase. Amenim sama hunu directives a ene National Road Safety Authority wo mo de APPIAH no a. One mo sanka de aba. Sa wo mo ma mensina wodo no MMDCs no. Akopem nyame ya dom adwade di yanim yi. Sa billboards bia enam won mo nsa so na NCCC emra kwan mu yamma won mutumi krata se won mu si billboards ni si kwam na age kwan mu aboso nam so kra ma accident ba no won mu ma won mu akopem nyame ya dom adwada won mu anjuri angu a emra ene won mu bedi yambisa asankafo sasemi mo je no se yankasa working for no short phone in anyway yeah for the the Sompa and the moment you can't billboards AGYEIWAA most of the areas where junction necessary drive the UTS in Prapono. That billboards is very now the TSC. And Pempina, share a consia to be trapped on my way. Now, Niama bia etime kofa akwanhia de bano Sompa FM esi ni ahudo biblia emma ahyenkafo ehunu kwari entino ade aka company de even in Kamantemu there are so many areas kwa wusi mbapo uhunu kwari that is one sheni ya na kiswako prosecute de so ya akwanhia akwakoba entino the recipe say omo fa we ato omo so na omo shese omo mumreta kredi na omo shiri sa billboard na mpemfio ha nse in the right direction I so say no so betimi aboa ya senkafo fa ma ekonoma da ho ma ya so betimi apply routes na betimi everything so accident ahodo bebre we kwan so na asama yara de bi o yenim sa ancha kra ana mo shenka ya na mo kire mo sa woman no akwan mo ayefi na se bi onya ayefi se bi ya to nwura na agum na momo no adwadifo man mema bi no won maje kwan mu abaso no emokura ka ho bi ma accident awodo pasisi pa ana ne yewnu sa billboards bi nso so ka ho bi ana ma ne ba sa ne mpanyifo asase awotu ho na moyi mo won sa de mo ye no aso aba de ama mo na you say anamo aye 2 years no and say nya positive result because of come Kamantemu crowd they were made on the Bible saying yes I me kasafa the before AGYA plan boso bus stop ahodo asesen kashen kani unama uduru ha betimeti passenger na unya kwanpo wesi passenger uko gina so anyina ya polisi ni se achewo leja on wa ko she kona bia ko wetiri bia fi bunjem nyina ya de ala tete passing so pedestrians so omunya da bi empower tie pemu wa ye ke for the car ko bi se so ko nyama no MSM penin kutu sa na moyinu ye hu se nsembia na ebe kan WhatsApp no penin fo hu se dia ye etasu
amfa the year do to my boy or mine. It's you say ni ampedinfo ye ne ye na so bebre ama ye hu say so ya ludu chum said the aye ya famu bi eso mo e hye ye me ye no anso de enso nyame bi ka ye nke de babo ntin so mo so be so mo so mo timi ye no mo de aboa ye Jesus so say do ma ye de ya no mo na so ya ma ye mo wona sa amra no de wo ho awasa ye tumi de ye adwuma na momo no Ghana na kwakwa se wampuso ho amra no nya adwuma na san se per dia mo kai ne mo directives a mo di kan de ba asase no ase eno na so abayi a ene ye hunu de ye hunu ye ufe amra ne ho Ghana no amra wa ha but ase mpadinfo no ayi o mani ato nchen e ho amra na bi ho ebi ne jadi fly guy ye de ba ya ye regulation 117 of LI 2180 e cassette ya so bi di dwa e on approved place so muti me chene di ko gina se ni bia no yes sorry so gidi enye no mo so asoro mu ye jadi ko everywhere da me ya ne kasa fa hye asentiade enti so aye di be ya ebinum de o mayi no mo keke so mo beti so a ye complaining about floating drivers lane or mo ne ma bi o mo ye ni ade no eno so se mra e kasa tia o the same LI 2180 regulation 121 so say and so be very as commercial transport operator so joining an existing transport union and so very 4-5 years it is no and maybe a chairman and focus and driver for Kika who says Yamia don't drive for Shiande and many are short come baby I used to say and for you when you're to Chamon Panya Jumano no what media Juma near what to say. Yansha drivers mujuma dia mudie ana bill boss sane ene ye kan wono awon sunsanso bi na nyen sunsanso so awo majuma so ana yes that billboard ni nyen sunsanso papa ni nti aya na assemblies no emi ma permit ma omo de sa billboards no AGYEIWAA ni nyina bosso are in fact destroy even the beauty of the city. No so enya nsunsanso ye dwuma so a se de mi di kankan no baby o kra pa ss utimi ehu kwam no because of the boss AGYEIWAA boss ntini na ehunu kwam sa ne na nyina ya de mi di kankan se timi ko fa kwanhia de ba enti de nsunsanso bo ne pa de ma ye dwuma ya isusu se mpani ko ti na mo so yi sa on approve the boss na ye we say ha ye we dwuma ho Emma ye hu kwam ni ade ni di firi ho a mo ka che pa da brain o ye nso edwumadi ayedi sa billboards ya ya kan wasem ye yi no akwakwa panyi pa ba de kira wokasa de ma GPRTU de minim sanya dan ya no a mo beyinya complaints awodo ana se enkwanhia bi besi ama ye tumi aka se o freeway ana se freeway mo tibiri bi pen se enam billboards yi bi so ama incident bi esi pen ana ya titi bi na though I don't have it on records, but me and Kasapo Ediasi Menimuda, our driver Nini Babeti Kwema, and I'm billboard and I junction so about Intino, or also I'm Shay MOTC Manaka for so bar, Ecoconia Quentia, and you know, a idea you will be papa, you will be pa, and yes, any idea, a hard journey, idea, no cancer, dear heart, a idea this I will be pa. Enti aya koye nimu no ade na mususu se empanyumfo ya ebetumi aboa aya billboards na nko a se ye afiri honom no ana ba bi esesie no ankasa no ana wase atwekọ akire ema na tumi boa modwumedie we are not against say ma empanyumfo approve say mo bi mfa billboard emesi ho and advertise for the company and as an adwumedie enye ye how no na mo no omo fancy baby pa emfama ye enti baby esino na ss omo chiko akire said ye be ya akwan mu beda ho ama ya hyenkafo ye yusu kwan na eno no betimi aboa kese pa e de ama ye ena enye no so nko ampo ye ka billboards mo asemi ne ye hye ya kwan no so aye nam so no maame akwan no atetia pansam ene una motorway so a ase una mekurase kwan so ensu sa motorway ka freche enye say na ye na kwa menkroma ye de ma ye yo
mpanimfo yi oboni e woni amahudo bebre mu enyama hudo bebre ekofa akwanhyia de ba enti sabre ni asase e point na one by one said the other mpanimfo be ma famu de ni asenka penso etima careful akwan na ye nam so no na akwanhyia na eto atimi atwa e de amaye nyina yo yero samamia no wase se waje brana wona sompa kase ya de nkomo nyame hira wai Yesu meda ma nyame hira mo amen awusia wai aya yero Samuel Amoa waya panyepa be de chiro de ma GPRTU ka shanka adwumakuo no ana yatesa na wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ National Road Safety Authority anamotu a wɔn motuo no wɔmfo so yie papaapa na nka wɔn mokɔ so ayɛ ne sɛ yɛbɛboa ama ɔma Ghana yɛkwan mu ate na asɛm nti yɛnkɔ ɔma no so ani ne kasamafoɔ adama National Road Safety Authority Madam Pearl Satakla ɛnkɔtwetwe ɛnkɔmmɔ ɔpanye pa yɛmoadwo wɔ so mpa so nie medu so minua mpatwa tete adom na maame mo nso Nyame adom na so yie mfi ho asedan kanyame na yama momɔ ne adwuma nso mo yɛ adwuma paa Nyame na yɛhunu no sɛ National Road Safety Authority mo ahyɛase a mutu anamɔ bi na saa na mo yɛhunu sɛ bɛsɛ na wɔtwe mmiɛnsa ka kɔ ne bosome soɔ no mo hyɛ nka de bae ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ billboards bi a SCC kwan mu a wɔsi yi firi wɔn mo a ɛno no MMDC no wɔn hwɛ na wɔn ne ho dwuma ɛno na yɛhunu sɛ mo de mmera ne na ato so sɛ nyame yɛ adom a June bosom de to so mienu wɔn mo anyi mfiri wɔn mo a mmera ne wɔn bɛdi bana mo bɛtesa pastor me da se me tia obi bia otie me ma da mo ato akwanya wa ma iminti ampa kwasra obi sae no de wo kan ni na wo mu sa pepepe na wadaroma boye mu nkyeremu kakra we no ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛe ɛyɛ MMDC ni mom ana mo bɛtwe wɔn ma so ana ahefo a yo me da se biom awo asebisa obisa me sɛnea mo say no yɛ de yɛ ne media houses ɛna di adwuma no ebom ɛsan sɛ adwuma no kɛseɛ na ɛfa kyerɛkyerɛ advocacy awareness creation sensitization ɛna sɛ yɛ de regulatory authority abɛka ho ɛne enforcement of road safety regulations of institutions abɛka ho into yɛ ne mo ani di dwuma na deɛ wo mo ani sɛ yɛ bɛ mu sɛ billboards advertising boards a ɛwɔ yɛ de sisi hɔ no bebree na ɛyɛ unauthorized Sompa sites ɛde nneɛma bi ɛkeka ho no esisi ahyɛnkafo anim eti sɛ ɔmo anim papa ebi kura kɔba signs road signs ɛne nneɛma bebree a inform drivers no ti ɛde apɛhyia taaba na ɛyɛ saa na driver ni na yɛ bɔ ɔmo ba ne timamu pa na sɛ ɔmanmufoɔ a yɛ nyinaa yɛka ho yɛ road users no yɛ nyinaa yɛ at risk eti no as an authority no yɛ issue statement ɛka kyerɛ ɔmo yɛ duty bearer agencies anaasɛ ɔmo ho ɛwɔ saa ɛkwan no so no sɛ yɛ ma ɔmo brɛ bi na ɔmo ntutu mfiri hɔ the unappropriate and unapproved one ɔmo yiyi mfiri hɔ yɛ ma ɔmo mbrɛ abamu a na yɛsan yɛ stakeholders meeting na yɛsɛ no yɛ ne assembly foɔ no nhyia yɛn ho na yɛhu road map anaasɛ ɛkwan papa so a yɛn nyinaa yɛbɛfa yɛ advertisers yɛn ne ɔmo ahyia dada na most of the time no sɛ advertising companies anaa any company pɛ sɛ ɔde billboard anaa advertising board bi esi beebi a assembly anaasɛ municipal district metropolitan assemblies a ɔmo wɔ within a certain jurisdiction billboards no bi sisi no ɔmo na ɔmo ma ho kwan ama yɛ di sisi ɔmo na ɔmo ma beebi a wobi besi beebi a nsɛsɛ wodi besi nti most of the time no ɔmo ne advertising companies no ne individuals ne institutions ɛna ɛyɛ baako na ɔmo anma wo saa tumi na wontumi mfɛnti ɔmo ba abɛtutu nti sɛ esi hɔ de a na kyerɛ sɛ ɔmo na ɔmo ama saa tumi no sɛ yɛmfa sisi hɔ ɛno nti no
the time na ebi mu tati tu ebi mu so tutu na ye hu se foforo so ba ye se ye ni omuhia na ye nyina together ye government institutions like ye university o manu mu duro na nyina ye boa ye ho ana se ye tiete ye ho na ye hu papa ye be paso but unfortunately for us meeting and no ye assemble especially within the greater Accra region na ye dey start no omo ensi ho me who are the currently on Wednesday. Let's say, we new reason here. Let's say, we are not a so almost said that almost flouting invitation and not a windy invitation at their moment so. And no media back, young other stakeholders. Now, assembly, not the end for Muno and Madia. Then, so no, yeah, to me, and cost science, yeah, the time from the time Muframa kesiye na itagana huni na efra say ya ma omo up to 2nd June say some na ye kan ye ma omo time na ye check we ni on be sia ntimu enya hwe ye sia na hu the way forward omo itumi amba there ye ma omo that time we there order command authority ni ye juma compliance notice na ya ma wo from mu say by June na wanya wo assemblies are now say duty bearer do you responsible no the doma kwejina mra no mra ni omo bi se na be ya nyina ye man betre security ebe safety ebe koso na kwejina bebre asa akwa no so eba no eno so ya hye abrena se Mayansa momo abaso biem sanse sa board decision yikura no amacheki no ebaboa ma oman no yatumi agina ye na so na wadaro mo boy kakra mo hwehwemu kakra mo ye afa no bill boss ne ho no anyambia mo timi ko hunu bi sa ye wa amanyoko ne bi wo ho no a wo mo so de no nsimra kwa so iya wo mo sisi ana bacho no de amanyoko wasam no akwa to say free campaign time no but the assistant mia na ye hu say democrat say the no and no so crown no so can be but there they are found to say assembly bia wo within a certain jurisdiction no so wo to be my yeduma it is am ye kwani bi at the best 200 we mu now wo no afa wo so now so play now da mu wo so wo assemble no it maybe no ye dey any wo dey now so sa ma ye ku no I flow mountain for no so and say however you do it because assembly biano or ya my me and I saw normal Sompa FM bylaws any standards I said to assembly me ye juma send the be my na you want to about we down say or that be see we about ya my ni ntinu fina just a wunye we juma na ye na ye bebre yo na madam wado my shad yo assembly si ya na woka one more asem we say moma wo mu invitation na so wo mu ama no eye wo mu nyina ana ekuo bi duduo bi na ama wado mo betimi ama ye figures no ena me committee wo baby fufuro nti no man to me endru sa meeting na se me ko me another meeting enti to me endru meeting na se but there me colleagues or call ye catch me say assemblies mo a omo ni greater Accra no ene to me buy ene mo ebi to me buy na say wo mo kura no a wo mo ni greater Accra na timi aba ene greater Accra for no mo amba na to say o amba no 20 year ni reason quality o mo to me amba because yes and the invitation come on through local government enti ye ni ma de enti o mo to me amba ayekoye ni muyi sa asotwe sonko National Road Safety Authority mo pese mo de gu akwam na eboa ma assemblies no obi aye na dwuma yie no eba so haye ana mo de mraba tato asotwe no ka me boss ko interview no ka say ye de omba ko gina assembly enti no emra because asotwe no in road safety act no authority act na ye de amaye no ye wo fine and I sanwo prosecution and I said we go to court enti mienu mu bia no ye betumi de aba wo mo ida e be fine no and I said do ba ko gina at dibia
first, second June, we do now area more now jurisdiction. Billboards to the see what. Hello, Madam, what's your name? Now, one want to say second June no a band dodo. As I was showing you, I carry any. They know the booby from me to me. I didn't Sompa FM. I back Canada. Okay. I am my American thing. And it says, yeah. You're from Munay, I am danger who. Baby, I didn't put my baby see on one baby. Not just a Saturday, but see, I sit down, watch it all. 18 so started. Now you started the big quarter, only now, mobile Juma. And I joke around Alabama won't call for a corner to a normal to because I call say, Ghana, no standards, any laws to me in our but individuals and institutions, we can find Juma into be a open. All individuals, including institutions, there is a way and one, but the man in the Juma now found saying in a government institution and I say in fear. Now, be the standards, I had just say a Juma person yet. Or be a bear up and doing, standing a bear. Yo, I would ye jawa more cocra no, na GPRT for no Arbama Yebisa. Manamo ntuo no amatuo no eye ebeboa wo mo nemo won madwene mu de nkomu susu bribi sanka moni assemblies ni hia sa billboards awodo enya sanka ebesisi kwan ho kora nemo nke yantwe nkwa akire wadaro mama susu bribi sa na madwene ho so na ye ko ye na omamba no because obi adumedie esi bebi obi dumedie start bitinu ye no ese ye ni omu any advertisers association tnasi ye hu laws no standards na wo no baby I can say esi ye hu no baby I say esi a ho no ye be ma na esi what I say Matias ya pa na wo dwumedie bi obi edi hu enti baby a omu bremu assembly bylaws and assembly standards and advertising for also laws mu I prefer billboards esi ho na esi edisi now so no ye nim pass lost no be intertwining into another one. It was to be a road sign. AC has considered billboards to any remusa. And as to black them and my Sana media and Temudi and maybe a man one cast of festival you was setting with certain height, what I say. And this certain length would be what if you be as almost you with Juma. No so ye tuma no so ye we are no so promoting a Juma and I say bibi and yes we ya kote baby ayehu ye wo standard o be ye na emma ensio bi enim and I will be pay attention to no too much other can or be distracted driving na or they can ba akonya akwensia it na kanu na ye tana na ya hwe so de ye hu se we yi na ye to we ya to action I will be the Audibesti, who was the length, I say, Yenesa, Bruce, so Fabra, the acceptable length, and after weight, and Mama, it will not the Waba, your office, not the near my son, the better, the 2 money of Savana, your monitor, Audis, was sending. Yo, Mamma, me no was sent over no Adagya when Yamishra, why, near him send Yamia Dumwa. Ejwa de besa bomu punum na ya fa na mo no ba bia mo ba ye akwakosintie bomu ada ma ya no bia yo medase yes ye dase pa ye dase awusiane na kasa ye aye kasama fortema National Road Safety Authority Madam Pearl Adusu Satakla and ya tesa no church ensemu no Leicester Company Limited and Meron Siakasiebo and na adrusu no Shannon Swain sa wo pa ya toothpaste and na brush Leicester Company Limited nkoa ana akwakofa agiaba adwama so eye papa na ne bo no so ada fom wan ma na wodo de agugum de abasa ne ye beboa me no mienu sane ye yesen no anka sasitie no ene sane ye mu ahoden sitie nti eye ya toothpaste ana ne brush nkoa ene betumi aboa ma wo se no atumi agina ne naso wo se kwame ya wodo a ye ton aye
just a toothpaste bi wonsa ebetumi aka bi na ehwasa won won bedi enkomo 0501 61 9588 0501 61 9588 and also 0501 39 0338 na ne one mo ani enkomo awmeka hit patch nsunie eyema obi bia da bia ya wo ye adwumaden wo mo kwa adwuma so na won mabre no hwese obenya awmeka hit patch na wotumi ade adwuma ebo wo ye papa madamu ni nyina da wankasa wo CPS tai a anya asem keto ma wo se de yan na se wo batie wo che ya na wo de atare ba bia ya ya no gise ya wuti anase mpo wo kotodwe waposo na ya wo ya wusisi wo hia awmeka hit patch emu asem ano no ebe kokora wa bransan so mabie mo 0599 802 297 0599 802 297 where so ne yegina ne ada ye hotel ye ba kase bono eto aso Abusia yentu ansam no so enfama mo na ensam no kaisa Sompa 106.5 FM Accra hasen metwa fa hasen no woti en kan santemantemu eya Sompa 93.1 FM afa ayiko 100.9 so ekramu wo ho Kumase Sompa 90.7 in Kranza Sompa 106.1 FM wo Tachiman Sompa 101.3 FM wo Doma Sompa 98.9 so ewo sunyane enafe takwa Sompa 101.1 FM takra de eye Sompa 103.3 FM ewo nyina da ensem no etwa fa ho ada for radio ewo Paris France saso na de koda no so che live ewo ho eye Sompa FM www.sompolive.com so Abel Fontaine Fidie no so kwa ho wonsa beka yen afa Facebook Sompa 106.5 FM Accra and na YouTube so eya Sompa FM ensem no dia yade to aso bia wo betia no ene sa rawo sem bia si ewo kwabri East Mensima Santemantem nam so ama papa bi ye kasai ni tini nanim nyina ayam eba ne sen Don kuma wamra sabadwafie ene wo mo nyina maache meka sai wo mo oyoko aboboa no esanse chema wuntumi eda so hyem sanso ana anai yera andi APPIAH kubi ya yamranim ni adama yera chamar wuntumi so wakasa kyerɛ sɛ yokofo de wan modwuma eno moye no mampanyi mahama so ena ekasa kyerɛ bromantamfo ne bunu east fo sɛ wonom gidie ya wode ma wonom na na so wode ma no no enya dia obeyi wonom ama da biara da hefa ena okogina ya wosensemi sada ena di conjunction exercise na nyankranko na ekoso go so na ma trankonwa ehon so ebi akoso na Imani Africa Vice President na nya amane yi sebre no Yera Ibrahim Muhammad na kwa kogina mara no na de nti ene watusa na mo no akyerɛkyerɛfo ne na beto dwasa wo ho kwatwe te seka ne babunu na de nti aba ne sa hefa ba bia sini nyina no ye de bo ama ne bo ebesomo e wakase yi so afe junior high school sefo no so inhyiranka nyame say school feeding ye de won maka ho afoforo bi ka wenu mo ho ebra ma me ha na bisiu ati wa west mansin mo so wadi akire ama won mo mutu fuma godie nipa bese du ya kire wo mo ya de nyina emu nsam ababa somo a amana no de anso aka ho ene yentena ko se no so ababa sekin na ya sore enkonya so asomfo basa ene ya tena se AKOSUA AGYEIWAA KODIE BOATENG menema no ma Oheneyere mame akua YEBOAA ASIAMA bronya abrewatia ena afei AAA APPIAH Apam Dada afei yenhwe na ensam ne yentutu ne sra ne abasa ye hyansam na se ede ye ni akyeremo ewo asante mantemo na kwabri East Mensimo eye kuro anase Mensim bako a eno so ewo mantem ne mo ena ukopie mo ewo kuro bako ehyema ye frɛ ne Faudia arahosem ena firi ho eba ne nyina no ene se panyi bia ne dwumadie ya wodie no ene aka ba de bi ena odidi dwuma
ene wode soso na de ne ade obi ehu de free soro ebete bayira homemu Emma enam so yase cylinder na pai ama ye ka sei panyin no nanim nyina sei ni tidie ete ya ne sa ya chese ye ka sei no yama ne boni ba obedu ehinte hunu kokufutu ne aya abribia no kofutu na wotietie ensem wa ehinta no de besom ye no wodnani edi asem ye chi yenkwa homa no so ne ene no emon komoi ba wa majuo na pom ti sei obade adumo me ho ade menu aba Sir, ye Facebook, your YouTube says here Sompa 106.5 FM, Accra. Announcer Sompa FM live for the year no, enya dia eye nika eya reposem. Se ni papa na nim ena ni nyina tete sa no. Eba ne sen die na wo duedue mu no, wo te fa ho. Minu aba ma me na wase na minti atiefu a wo tie Sompa ena nwumbre na me mfo mu ntu famra santemantema hinku kumasim. Mano kwabri east ena me no mu adwuro nyina na sese ukopie mu e ofade a enra abc ene anopai ba na nwumbre so de na chese enya agrokra se wudwuru eye fade ahemfie na chi ho a eye abranche ba ko a yefre no ASIAMA wono ankasa esinifie a wato ho fence wo na se ne nyina enim se yenuanom nkuma omo secondary school ombeko school dia no mbe nya trank ne ade nti trank ne chop boss ne ade bi na chese papa oyeye ya wafa adwumayefo a wono omo eye adwuma ne no ena nakola ba ko a yefre no edom edian do omdodo na ade nim no eye malaria wanya mfie no be se aduanan wotwe ko aduonu 48 to 50 years sam ho kakra na chese ni mfie no ekokoduru abranti idia edinim no pa eye malaria enra ebo be se nundu ko ne nundu no owo ho a chese oye na dwuma nyina na se eho no efie ho no waye department na so mo a omo ye trank no ye wo mo a omo tentene na de no a plate na ye de ye no ene ye wo mo so a omo spray ene ye wo mo keke kese ani na se won bedi adanse a senior status a omo ye ka no omo fidie no omo de ye ni bi no pepepe na omo so a se bi omo ye trank no so omo de ye nyina so ombe hia car bad ena afi gas na no na sa infidie ye omo didi duma gas ni car bad no eho adumadie no eya na dinye pa ena eno so no eya na mpempi no se atrenche mbisi wo ho a ehu pa ene se tiefu a etie anwumbre no omuko Facebook a ombehu asem a meken eno na car bad ne gas ya branch ye friend malaria yi ode esoso eye tranki ena kwansi eye car bad no etumi fole ya na te se akwa ya wusem yi pa agi boom nti agi boom sa na se gas from ajanso de eya de eze ni nim yan kam atiefo ya wa apiate ye sie se ni nim na te se ya akwa ya wusem yi pa nti agi boom sa no ni aba mekase ena abrantie malaria na nim atete se ne yenyina yehunu wo Facebook a enim se tiefo ntini yede niema brabra ni kakra nanso ntawa uhunu se ne odasani enim asi atete afa utumi se ne se gas no explosion ne se ano hie pa eno na eka hu bi eno anopa be se no dubremu issue ni si yepe ena mamponten police fo ebo anan ebeduru Mr. ASIAMA fie ho ene abrantie malaria wanya mfie aduanan wotwi ombo modern so mbe pagya ni mu na omodo ni free word no come amponten abaya asabi yansia police fo afi ase omo ye asem no hwehwemu ntna se ubisa ya abrantie malaria car bad ne gas aka bomu omo de di adwuma omo de yeye tranka yenu anum kuma ye de ko secondary school bi enna tese ekoji nsemu a me no kase na branch watina nanu wonse do yaya na mekase na ho de nanso yanti ni pi kase de ne nke yenyina enim se nka gas explosion de nyesi dia na ese nipa pinu a na chese omho ka nanso we de branch e friend malaria mekase ono nko a enam se no no woni department a oye ho adwumanti no ono nko a na me no kase no atorenche mitumi to no a watina nanu wonse do nti se obisa amia na sa ena etie na eno eba na sa no eja assemblyman na owo ho aye Honorable Joseph Ado metoto ahomani ni dinkomo na mbisa nse ni asie ni o na o manfo a ewo mpotem ho se na omhu sitie na Oheneyere beka se wo ne yem yentie se ne assemblyman no kire mu finance mbisa bi wo a watwa so abisa me tweeted me hon man a minya call
enti me kope ke ko na de kan say atu yechem yesi e wo me mpesua no so nna we say me bo jade me ye na me bo na mo na me ko ho no mo enti jam me jade me ye nyina me ko ya na de tie ne say papa bi a oye trank e wo no angasa ni fee na abrantie bi ore ne ye adwuma a ye frɛ no malaria a ofree ase ofree me information me say bi so ofree abi nche bi so ofree kronum e de be na adwuma enti yes, there were a na car bad nom the sort of trank no. Once a car bad nom digum said the straight for any weather for mo ye no. And no and the sort trank no. Inti ase omu de na ade na blasty and na ti na de ti no. Ni die and I make say dia omsom ni friend na malaria and na o hani fi so be 48 to 50 years. The appearance him do na process for I will refer on ma to da na me dia so so ma ba come on rem. Inti the mu ya go page no and na to care on the neko. Inti a chire and na no time ko na mkonya pictures no. Na ja me dia phone so station se be frame na me be ascend na so na tie no de me ka se na de me ko man pa da se na adwumawura no ono ani fi no mo ko police station ho no mo fi ho no so de me ntimi ko obi me ka na se hu de de ala hu de be si ho no mo ebesi ewo ho ma yankwa wo mane so bie ba wa wote me nka wadaroma na to nka pa papa wanya finhye aduana wotwe a wokyerɛ sa atoyɛ nchama tuni wodua mu anasa wototo assembly member na no ubisa ne sɛ na sene mu frifa de ho na bie mu kula no wɔyɛ bɛma wafo wawo anasa ne nchi ne sɛ na ne masitiɛ onye meka sɛ me dua mu a me ne assembly member ni edi nkomo no wɔkyerɛ mu sɛ abrantie ne de anopa bia na nam sɛ wɔnte fa de ho nti no ya na mpempi no ofri kronom na eba na se kronom a ofri ba nenam se oye adwumayini a osu adwumanti onyampon no ho se utumu se adwuma no waya kyeyi nti na che se enya de se nabusu asem kura no yishi ni si ye yatumi awura mu pii nanso yenim se ye wa ha se ye besom atiefo nti no ye dobo modin ne ye de atire ne yahun se ebia na owo yire kura na se owo ba na ebre mu de yani assembly man din ko mo kire mu se abrante ni mum de enya fa de ho no firi na mum ofiri kronom na ona ofiri ho na oba adwuma nti na se ubisa ya de a saa pepepe na etie bawa yani saa pepepe fama yan minim se efiri chan opa ko no se ne ma esitie bia no ubedua mu asiase na odi mu amane bo adan ye wai saa pepe na tie ni besie bia no me matie fo aso ensi ewo ho Ebusia yamani body ya watonkra efra santimantem of the mayen bawa bedu ena rehosam ye no asifa de kroba koye no ewo kwabri east mensima santimantem ena emunkra wode amaye no be mani nue na nyankopon so mfa nsie na Abraham kokom so emfa emayen ye to ansam no so e de amamo Shannon so say ya toothpaste ya Leicester Company Limited for one mayo no nsia bremu kase bo efiri no num mpa mo efra ne say hot bite eno ani yeguso a yede mo ahyehye na enne yewura badwafie ho emra sha badwafie wo my Ghana mu donkuma no pie ne enim say wo mo ko excursion wo mo di so sa dabo ne ma say na wo mo de wo mani kire iyoko aboboa no na wo mo nsem nyina ne say asante mantan no kichina ni a woda no ma wo sona manyokuo wo ma che na to iyoko fu aboboa no a besi sa abrei de de atu ne tiri so sayem fama ne be no sa sika no je wo mo kwa IMF ansana wo mo tumi anya bi kura de akwa akoma ne be na so ne nyina no yokofo nya no ma ne nkoi ne sa hunti se ye nya no de a ene wo mo ne yokofo nyina akwa akotena ho kopem se ye beje cha ma wuntumi enti bra na enso ne to ne nyina na wono mo aboboa no ho ebine ntetefem na ebine mo so kura de dadae ya na ohwe yewura Alexander afanya maken wasahene ya on na ye dom kuma no ba no dani a wokasa ni wo chese kwan yokofo e de chema wuntumi fa so ene mpo sika wo mo twa to ne tiri so no sabi wo hu se ye boa payo pa ene wo ma hyeda e bo sika sabi ase nipa nyantua ene ado eto ne tiri so. As the chief whip said, we are protesting and we will not be part of deliberations on the floor. We are walking straight to Yoko in solidarity with our chairman that enough is enough. We expect you, the media, to accompany us. We are not going to sit in our cars. We are walking. We want the whole country to know and see and witness the injustice, the excesses,
in the exercise of discretionary power. They're doing it to the Chief Justice. They are now doing it to Wuntumi. We don't know who next. So we need to tell the government that it should rather focus on governance and stop this arrest. In any event, we are not against accountability, but accountability must be done through due process, through the rule of law, through respecting the rights of persons involved. Iyoko cannot claim that the person who is being investigated should bring 50 million worth of property before he gets bail. When you know this person with a fixed place of abode, you know the person as a public figure who will not run away, especially when he made himself available to the police and you use Rambo style to arrest him. Enough is enough. No, wasahene Yewra Alexander Afenya Markens wono anso ene ye futumra se bedwani donkuma wo badwafi ho no wone wo mo ba no dani na ewie no anso ho Yewra Franka no dompre se wo madu agirimra se bedwani nso de bi to so ene wo chese no kwasem ni kwan a ye fa so yokofo sika wo mo bodin 50 million Ghana cedis o de ko cedi dadanum na unya boss obeka se ha asa ebi nsida won de wo hu ne pefe se YEBOAA na sade yetete empanimfo bi di wo mo moja ekoje wo manyi to ho no sada na wo mo nso aye krado asi adua satakruko se wo mbedom aboa na waye adwumasono ede wo mo kra nyina atwa so ama wo manyi kamam nkambia ifiri tete bo ho a enne edi hene wo man Ghana mu no atimi ato aso Impedi for when you baby call. Grants, the Bechabilante, the AGYEIWAA, the Rollings, the JB Dankwas, Amudio Moja, and the Okodie on my seat. And your man from 1992 and said, Kebi Mami Kebi. And Boso Nipa Bonia, you won't point Yadin Faso. So here the AKOSUA, a bail term of Sompa 5 bail, 50 billion. Clearly, you say, I'm up on Mutim Poboni, some by your time I want to meet in Yadua. Now, beyond that same way, what you say, a clear calculated at times is that MPP Muchaman or Asante region. Asante region is your stronghold, and that is your base, your party's breath. Now, it is a two chairman, the two more parties. Era Mahama, there was all Yanti as yes, so be a man penny or main one. But that is to buy where the Minister Wadinina, Deputy Minister Wadinina, Vice President number 1, 89. We never expected this from you. Them or the oil or the wound of us or the shame. The Pasia can and Nemanity as yes, and Posa young Pompoa said before Okodie no moja eji o man si ho no ye de be Okodie no obi ati asese Ghana ye de mra e de edu ti de akoso no enya de ba be ya ehwe han e de ahwe no ebi mu sa ekosi da ben enkosi se be producer o ma gi be ba fie na ma hu sa de o mo ye no ento asomu no ye be koso a aluta continue enya sika wo 50 million Ghana cedis o de kosi de dada no mu a ase billion sa 500 na no hwan obi anya no wom so we de wuntumi na wono me ka ho no so kura no keka won ho bomu a wono so ntumi ti de aka ne se won be bodo mpem e wo yoko abobo no a ebi tete fem no awo sansen koya mu no oro adi APPIAH bi wano ana ye mranim ni a wo gina mu dia ma ye Bernard entwibo osia koya bonma no kana search ama wuntumi ana wona nsamtwofo ekasai ye nyina nim se nche bia na CID mpanyufo baba fa no a afa yokofo nso asomu amasem no emu akwakoye twintwan eno na andi APPIAH bi baba kire se we no wo hwomo pa no a yokofo de ye ntimi fa sobuo bia emo won sanse wo mo ye omadwuma sane sane fata na wo so aye krado sane nhwemu no pese kono wo so bedi akiri na fe ne mena nimfo ye wo se won mutimi twitwa na ye Bernard entwibo sia ko chama wontimi ne hotumi ton wo no wo so bayo ne sa amana timi akoyi the ebia kwadu am person of the bono CID no different from kwadu am person of the bono yokunu enti bibia nye wrong because kisa criminal kisa mu investigation both institutions no omo legal mandate say omo investigation be etisa enti I see nothing wrong with it ekwa hono so assembly omo bisa kema wotu bia we ya no omo se omo gusu aye hwehwemu enti sabi ya we de your application idea for bail no and then your application no so almost accept a grant bail na bail conditions that are is admitted to bail of the sum of 50 million Ghana cedis with 2
insecurity to be justified. I was your way, AGYEIWAA and the APPIAH could be one of the general summoning ADIAMA Bernard and Chi Bosiaku. Afeye for your knee entremo e my penny John Dramani Mahama Nakache. Penny etrese free die yada so etu o my Ghana ma se na abatu ekoso no. Abribia obi benya ho fama besa na hwene so beba begidemu no. Eya na eye amanfo ne pe tumi die ni nyina no. Ewo wono mo nchen se obetimi ede amanipa kwa wo pe. Na wohwa 2024 abato na se de NDC amanyoko ni titiriu ye John Dramani Mahama ye no ekita frank ama amanyoko no wonom se sa bama Ghana ha se ba bia ye green ahamo no na agensemo ebo MPP kra popata bribri ema wani so chini wonom kakra enam sa yo so ama mampanyi Mahama trese ba ifoba ena nani nso ade na wo hwe enipa de ya wo yema no wanna manyoko 2024 ewo general elections ni mu a na esafata se wotietia na namo achi every krapopuni matam na tena ekasiem na wakoda omanfo ase wo share thank you to na se ewo from mantem ene ye kasa ya nano nano ene buno epoye mantem na bla wo kopie mu ewo ho no ensem dodo na no gina paso ene simpie so oja kasem no de tuja ni nyina ne sa se da ene ode bre wonom na afenso no wo hye wonom bo se akwan hodo ya atete apro ese kontebe na wiewie sam akoni adune so no eye na ho fama kese so obehwe na wasiesie na timi aboa ama atwentwe ho nsem ade hye na fam no etimi akoye mampanyi Mahama ne nsem no ebini. My visit today is not simply ceremonial, but it is one of gratitude, reflection, and a renewed commitment to duty. I've returned to my in-laws to say thank you to you for your overwhelming support in the 2024 general elections. You stood strongly behind me. You voted for the reset agenda. You voted for truth. You voted for unity, and you voted for development. And today I return with a solemn promise that I will not betray your faith in me. Your belief in our vision of building the Ghana we want together is one grounded in the 2024 NDC People's Manifesto. And this is what has brought us here. ASIAMA penyi Mahama ena yete nenken na wei eyade a wode tu dwa wabra kentampo wokopie mu ewo College of Health wono na woni adehye no ekasa ene woto sansemu emane ye ne kasa no ampemu ada woto aso ekire so mai bia betu mpon na enwomesua so edi mu ntintima sansa enwomesua eyo mai bia ekire bremu nam sayo so nte no suku ada hodo ya mpanyimfo ne abandada ne ye ya wanya wie no wobehwe na watimi ayo ato aso na timi aboa ama mai Ghana so enwomesua no afa ne ntampa efra. Education remains one of the top pillars of our national transformation, and our vision is to ensure that no child, regardless of their background or ability, is left behind. In the Bono East, our target in education and the initiatives we shall pursue include completion of all abandoned E-blocks, some of which are located in this region. The absorption of first-year academic admission fees for all students entering public tertiary institutions, and free tertiary education for all persons with disability. Furthermore, we're working closely with the Bono East Regional Coordinating Council, the Lands Commission, and the Techiman Traditional Council to establish a technical university in Techiman. A site has already been selected at Abusia no echi no wasa de nsembi tudwa efa nesefo anase nipa dodo ye nei wodi wani kiremu ewo suku ahodo ya woje tete aba be ya nesefo no a ene enwonam alawa ya na wonsaka no wo kiresa kanene yi switch no de fa so ne ade nene wo ba be hwe na woni sikasem soofo ato kese na sebe ya controller and accountant general department wono etimi afa ho sebe ya na wotwe anase ne bosomi bia so ye no ene wa account mu kunkron na bedem de wo pe no watimi e de ayade aboa ho. Let me assure you that the minister has made adequate provision in the budget for the payment of allowances, and the allowances will be paid from January, and so you get the arrears. When we pay the allowances, you receive the arrears. But what has delayed it is that the minister is putting in a system so that you'll be paid through the controller and accountant general, so that every month when workers receive their salaries, trainees will also receive their allowances. So
Abusia semu se jata mampanyi John Dramani Mahama ene ekotie no yenkwa homa no so e bra wowura mu e wo brepo yamantemu ene free na hyase ekosi na wie ye nyina no na yankasa yade nyina Branson Clement na nani kotwawisi ya ne hwene santemu no wodidi eche wa bra mampanyi ne nan esi asase pa ne so Branson wote yanka ma adwa na wona moti sei Oheneyere mejotu na mi adom ho ye ndidi se no so mo ho ye anoma ya ho ye fe na mafe wo se bibia bokode e wo adom le mo mpaibo bibia e kama e wo techi mankodi boye nkyeremu na mampanyin oba no domo a wode ba ye se na sitie wo ba ye hefa no wo share ye thank you to na se na nsama hodo be no woka edi free ho ekosi se okowura mu e wo kentampo a College of Health wade ensama hodo akoto dwa woto bi ma na yeni Oheneyere ma menchia na menchia tifo eni mromo jitenye no muti Sompa kasa fidie no se no di kandia tuta no ene den ye na Ghana man ni Yebora John Dramani Mahama ebetie mu opono epoje mantani mu ni na ne sa pie che mu Ghana kwa so na Yebora ko prese adehie enkwana muwa na onto abama no be mampini Ghana for do say yo eto abadima e mai ne ye ka sei John Dramani Mahama ene Ghana mampini finale south nti na o se uba e bundo pe mantimba na obeda adehie ni na ase se odna ni trebe tu mu wa se chi mu no omye ne sa e de ma no na intenti no tanka obi ko thanking chola e na tene se o si mantem ni ma e kan situate ta uzo no be kukum na pa chia wo mu ne mu yura ne sa o ma bu ne pia di se ni na e bu o ma no e ko chen e wo kentampo college of health enti ene thank you to no enya je se mampani chinchini e ye bu ne ko mantem ne mu mantem ni ne kushia no e wo ye kentampo college of health no na ewia be ye no mi no bo pounds mon eduno mi no ena Ghana man penye excellence John Dramani Mahama be PM na kentampo college of health na yura ebeturu ye no ya jese na eye oche mantami mu a adisha so mo pampa so mo lemba sebeto so mo na eka ho edi yura John Dramani Mahama chi eno dante abai krachi penya ojo o mesni e bono kwekwe mantami nyina no o mi na do mo ne manya be PM and I think you can tampo kunji mu assembly members e wono omunyina e be pie mu a out mu se don e di orechi o mu be pie mu o can tampo college of health na thank you to no etumi e ba so e ma peni be duru ye mu bo pa bi bi ye no e na oba e bunu koyi mu mantem mu a e ye oyempon a oda na no matena konyanyina no ye bra ba sa hene ye ono na oba e ye bunu koyi mantem mu a e ye regional house of chief oda no etine mu edi after PhD pan ema John Dramani Mahama metena na owu sechi order man penya se won ta man penyi ba so obede man temu fona se ne mo me kwatu ne ewu ene so wo cheduma so man penye ji wa bra e de Ghana aberi ba ne she ne sana e so ni pan yi e to se Ghana fo mum e ya de che obuni ko ye man temu le de tum no mo da yura John Dramani Mahama si ere na wo chirem se yura enya biji man penyi no na o che Ghana cedi adi to America dollar ne ho na dollar ba fa yi so no mo ba sa cedi no ma ku dunu 15 Ghana cedi san sa ka pona o nya dollar ne ba fa ne mo me John Dramani Mahama ba ye man ni enti ya fi endi bu tu me si ankra o tinye ma Ghana cedi awon dinu mo pija ne ye ka se ni $1 Ghana cedi ni gu e na edu tinye ka $1 no enti o je ho aseja e ma yura John Dramani Mahama wasan ko chere mu se yura ba yi wenjaya adi so bule ko yemantem wenjaya mu ka esanse abra yura epe baby alanchi si Ghana project mo te chimai e bunu e ko yemantem hin kru no be lanchi si Ghana project ne wono afin ki yura ma me bunu eye adajene oje hu kai nti yura ba ye nche bia ne mo ne mo pade gwa kwima o pese me bunu ojuma ye nche bia ononche the national apprenticeship program ni nga ye nyoma yura ba sa hende na ko wuce techi president sama bulisi president ha ko chief president wa ka se o se mu ne da yura na ode ne kasa ye e bale bi ye e no de adistraji atu yura no se o she bu pe ma te mu a ja kwensem en konkai le sa tonti ama o ke kasa me kasa am robbers afa ho e di yi kwan a o ko be bi ti se kejeji ati bubu ne amantia
esan se kwan ni nti no ya na amro besi na kunya kutina fo edit mem ko mo nyoma pe pampo no nyame afefia wa gibi cry the free se min ti ora mo ne ko kwan no na amro besi on so ma se wa fa de tunu ne se o se e ora bo ne ho mo jin bia na adisia won sem e fa ne tuma pe fra e o mantam ne into de tre eura se university e ti apon no o ma di embra bo e ko ye mantam ne wa fa de tu just say abanye chemu me se NP ke abanye chemu what they say we are things there obesi regional house of chief office kese pa dia ma hemfa no no matina wo ayejuma na yura na office chief kom ka no ina wo tell me say abai dada no chemu no mo se contract kana ko me da ne ho juma ko ho biem e go ti yura ni so mo ne ho mo je na contract se ka ko da ne ho biem e sa na no e de nya at e de gom betina na fi asan bana meeting club no kom fire on ko na wo yema atunji e ka kreyo e fa ne tuma pesa Bono is regional house of chief president. Na office the Chikani Seminary and a mountain for you Francis Owusu Enchi. And to edit to just say the question may won and say Obabu is a state here will be any Japan. You are John Zaman Mahama effort to a Buomino. Opinion ACCRA obutumi abumana mo maya kwa nsuma pifra nsono kutina o ye mantamini na name e dia tedi mo jeni e Mariura John Zaman Mahama no de tumi ne se o cha bunu ko ye mantamini nga de bi ada no ada ye pa e ka ni e ye o mali ko te chiman nso be tra e John Zaman Mahama e ma impuntu tuma be prei e mra bunu e pre mantamini afi ko e sima na e ka fa apan mo se tam no e adia se onu su e de at1 na ni na and now you are John Mahama. And so just now what I say, the Ahimfnaka, the original minister, no fucking now, a just what's not to him, and the person pay woman say, was really not to be Juma. Now, as for appointments, the big project, ancient air button, a big dinner, a plan which was for Napoli East Mountain, when Jay, or Beshana, a plan which when you never saw, you know, or you know, Juma, if I'm not the some. What you both say, or the room nothing, no, I'm about phones and to happen to paper. They are digging deeper and allow us to understand. And no, and our duty to JHM say, I see what's a man king. Clement, Sania was your bonnet of Wadiama and Yanija Wopana. Ye pese ye who a free or China Yankopon bois, Econo, a heifer and an any ashe. You say you are freaking company, the nature most young. The sounds of no man to what they are my injection of nation favor. This year, one woman to me out young. Now, I some more attention to one what else woman. Clement Blanson, my young Fawusiani and was a papa, one sham, one man bonny and sopa, and one yat near Massey. Evusia, way a ye Clement Blanson, yet half friend the small sea. Way a yasukitua we yiri pepper, and now what the and someone who do a nebuno apo ye mantam mu, and ye Rajon Draman Mahama PMO, or I will thank you, Tony Mono, the aqua swinging ano, what body tofua at the Amayano. And yeah, Mampeni Nama wo Namunina no, and this at one rambe drew said Chibia na ya bossy canswano, Eddie Chiri. Na aswa hwe sika samso e de krata bia ba beto nte no wo mo bɔ amane SSC wo hwe e ka ye de ne wo no ma ye de wo no maka no sabi obi bia ni ho a wo de obi ka na wo frɛ no ane yem nhye no nanso e kama ye se de ye sie di nokre na fe ye ne wo mo a ye de wo maka ye timi di kasasie ne wo mo soma ye kronti no na fe se de ye ka se ano a ye de je bosianya no ane edi tua nanso ye de no de yetimi di mrana ne nhyehyɛ no so na yetimi homobo ne ombeka bia yedi so nti amasesei akwampono no bia ebie ede mayen enti sade nka wo mode ani ode ne so ene ahohare so be yire yen mia ye konse wo moje wo musika no wo moda so etretre akwabanum ede mayen eno ena so afọ hwesika samso ene badwako ne tenase na wo no ma yede wo mo ka na ye G24 no wo mo so akọbenkrum akonti ase ngumo machese ewo mu se de wo mu akade interest ne nyina na enyini na so kwan ye fa so de ye japade bi ewo ho ana de akwakohwi anso bi ya enekura no cedi ene dollar no etimi apema batire ama na no mampene de to so se 150 billion yetimi ahwan de afiri so no ama G24 no so kura hu ye mobo
ya wo mo san so atretre ahye num se de beye na yebetumi atuatua ye na aka nan kakra ama ahoto aba na nso ni nyina no na no nkyere se wo mu gya makon ade yen wo mbekọ so asa asoso yimu na fe yadom enya bia de atoto nkamfene di na adom aboa ama yebo ye ho so a yetumi ehu yasenem ni nyina ya aban ne nhyehyɛ ya wodom ayo se de beye na ka ye de ewa amanfoforo so titiri odisika tompradafoɔ no nkyɛn no yɛn ho betumi ahenhan yɛn tiri sɛ wɔn asa akɔ entiase nwomam na saa nwoma yi no bra wɔn mu hyia ya ɔde wɔn framework to hɔ no ɛna saa nsɛm nyina ɛbɛtɔ dwa aso ɛhwɛ sikasam so wɔtintim na wɔde ama Sompa sɛ yɛmmɔ so na Ghanafoɔ nyina wɔn mu ekura hwehwɛ wɔ yɛm hyehye wɔn mo enim sɛ na nanka so afoɔ nyina ɛba betua bi no ɛnkɔ so anyere wɔn ho nyɛ adwuma na mmom ma wɔn aba mu esan sɛ kɛse ɛwɔ kan na hoɔden so wɔ akyire nti na aboa no wɔbɛpem a wɔpimpim n'akyi Awosoya to ansam no aso na yera Ibrahim Mahama ya wano ya Ghana mampanyi yera John Dramani Mahama ni nua prekope ya anya nchenkura wano so ade eya imani Africa panyi pa de akyire yera Bright Simmons akwa gyina mra no na Accra High Court ɛhɔ ɛno kɔ file ya wode na kɔ kyerɛ sɛ dabi sɛ akɔba no so obi kan tango so sɛ na kɔ ano na nkɔ nkyerɛkyerɛ mu ade kyepɛ wɔro bɛyɛ mponkodwuma na papa wɔyɛ nsɛm a waka de afa no ho no kyɛ sɛ ɛyɛ asɛm a yɛnka ne nkyini ni mɛkɔ yɛ ho akɔkɔ yɛ paa sɛ papa no timi ba bɛkyerɛkyerɛ ne mu na ne ho fi no a waguo no wɔdware no wɔ mɔnten so na Ghanafoɔ nyina ehunu bie wɔ se yɛ biribi ɛpo bosomi yɛ ne da na tɔ so dunkono bosomi yɛ atwa mu yi ana owura yɛ wɔ no yɛ vice president Adema Imani Africa yɛra Bright Simmons yi wɔkɔtwerɛ yɛ article tenten ɛreto ne website brightsimmons.com ya na just a title no asɛmti ɛda so aya Ghana provides a lesson in how not to nationalize a gold mine na sɛnea osi betwerɛ nsɛm no a no wadre no na sɛ ɔno Ibrahim Mahama na sɛm ana no wɔka na nkonko ɔno nko ampo asɛm mpo ne company yɛ friend sɛ engineers and planners EMP company no wasaka mebi akwa foforo ne company no wakyɛ sɛ wadwene wo ba bia wɔnte aseɛ na de atwa ne nsunu mu no sɛ wo hwɛ mu a saa Bright Simmons no wo wie ya pa no wɔsa hyɛye arekɔto X ya anka ne ne friends Twitter yi wɔde kɔto wɔn mu bi ɛma nkorɔfo hwehwɛ ya enti wɔn kora de wo yi na dwene kora afiri so yɛ so ebi kora nkɔbaw enti nya de ɔbɛpɛ kyerɛ kwan biem mɛ bosom ne da to so nwɔtwe ana kyɛsɛ anoma bi akɔwesa gu na som sɛ deɛ owura friends Bright Simmons kɔtwerɛ yɛ no sɛ ne yɛsi bi trend yɛ nya asɛm ketewa ma nti wɔn fana ni nkɔhwɛ ampani ampa ne nuane ampa wɔ kɔnkrɔfo social media isu no kɔhwɛ bia kyɛsɛ Twitter hɔ no wɔnya 93,000 views nipa nkoa ya wɔn mawridie ɛyɛ 93,000 wɔn mo masa report fi ya anamra kwaso ɛno na aka wo bia ma yɛwura Ibrahim Mahama ɛde asɛm no akɔdan Accra High Court ɛkyerɛ sɛ court no nkabi ma no na sa asɛm no a ɛyɛ Bright Simmons no kɔkɔtwerɛ yɛ no ɛmra nini afei wɔ hia sika twitwiri die afiri no hɔ 10 million Ghana cedis sɛ ne yɛbɛyɛ no wɔkyena biem no wɔfiri mu fia wɔte wɔ no yɛwura Ibrahim Mahama koraa ho asɛm sɛ nam baabi koraa no anyade a wɔbɛba sɛ kyɛsɛ wɔba no aba bɛka bi sɛ nsɛm wɔte sɛ ne yɛkyɛ ho taate sɛ Ghanafoɔ bi no mu tumi keka ɛnea kyɛsɛ ebi mu koraa tumi ka ama ɔno yɛwura Ibrahim Mahama no ne ho koraa ba bɛyɛ ahi ba bɛyɛ tan sɛ asɛ aban sika ne wɔdie ne adeade wɔ abra emu nsɛnsɛm ɛnte saa ɛno na aka wo bie ama yɛwura yɛ ahyase a wɔto saa anamɔ yi na ɛno nti yɛgu so ɔda yɛde ani adi akyire deɛ bɛpie firi mu aba biada yɛmama so ɛnsi ɛwɔ ho hot bite kaseɛ bɔ yɛ abusua yɛaboa no ɛfiri Sompa 106.5 ɛna yɛde ɛbrɛ mu Leicester Company Limited one other year toothpaste and the brush ata yɛkyie wɔsɛ wɔ paapoɔ sen papa deɛ ɛtu akoma ɛma wankasa ahotɔ wɔ ɛma kaka bia ma wonum no ɛyɛ house toothpaste ane ne brush wonya bia wawie kura Accra kuma semon fry 0501 61 9588 0501 61 9588 and 0501 390338 yes the SMNsia ya nyano anka abo abiche yare sansa ba ye ama yese no ayese fita ya anya asem keto ama ahomeka hit patch nso hye wo pa
was a share walk with my wabra son and then soon a gugu and ya, march it won't to me fa. A cobana son, while we young hit patch. Oh, a bama was sitting was edge and show. Won fenwa ya oyano won ya ka hit patch enya de so che so be complain kura biem e be kwakura de free wa e ha obia e ma ho kwam ya wodo ya eto bia won sa be ka bi e dem panyifo ani enkomo na e hwepe won mo e kira kwa we so ne yegina ne ada ye ho taw ya ba ne aka kiri no ye be to so Kweku, minim se wa ye hye. Me kra man nane. Na so ebony show ho a embaso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom then it's not on but Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anase kidney, liver problem. Wo fa baby na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so de wo mu ginemu ankasa e was painted bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obia ebe kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu dem fo medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwiwsi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka sentina ye bokoi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me sen finfem me biem na wo hwasa me se ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababu munde dinam se menya foreign call hello papa what do be ani o se me feel London ekọ US o na no kra do kurukura fra me boma mania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na kujejesi ekọ basempene mo de woton adanse ho niam no nso wo hye ho de oh wo hye ho ekọ ba mesi wo boduma kra sre kane no a na wodro US won so manfo bondin sa na papa US hakura de na kujejesi company limited agiba bia wo Holland Germany France Italy London Canada eba adanse ho niam dia obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adanse ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko abu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodogesi eye bemaba e wo dansi mu woton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about danso te se bibia de hye adansi ase de ko wie depo no nyina so eye tufo bo wodu kuka mu a wodu kodwa free
Accra we ACCRA depo ene pokrasi de no kra to nkyɛn a wɔsan wo bi wɔ Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wɔsan bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Koshiman Kumasi Sepasi depo no kra da nkyɛn a ebi so Magazine Road head office no wɔbie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Dadeɛ ntam edwe so Accra Road Femeswa opposite Alhaji Salia Ampaba Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuaba Simprimo. Hey, brand new. No, I didn't tell us the friend of Ahomeka hit patch. So what's young? I won't baby. Now they're times. And let's say what be Nadu. Bra, what's the pain? And yet, sister and I ask the arena or the hono into the fat on air. Sister J. Ahomeka hit patch. I tell you, I ask. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra, and you miss me here be power. After construction, I not me back and me neck pain. I have a pa. And no, mamma, the papa, and you could see arthritis. Anybody pains. And yet you must say, Ahomeka hit patch. Hey, bra, Ahomeka hit patch. I had my power. The feeling hit be a bra Mediterranean. I feel pretty a wabi mo. Please not to me cry. I try to so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. Use you Ahomeka hit patch. What the herbs and oil. That's a ginger and cinnamon. And I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy, Accra, Buakwa Pharmacy, Takrad, Knock Chemist, Takrad, and Malarigo Pharmacy, Tamale. The BFL 0599 802297. FDA, Agidin Kratuatum. Sompa Kasiebo. Ajibebia mpa yentuo Somfa mamoen. Ewo mesua won sam no samia esitia no ya na ehia pa no ntina ban bia ba wo hwe na woyi panyi pa director general sebe ya obehwe na wototo ne ma wo mesua won sam so atimi afa ne ntam pefra na ye kasa ya professor Ernest Kofi Davis wono na wo hwe ewo mesua so se wo mesua kwankyerefo wo Ghana mu wose yadija wane ye dia so wade ye no one wa ya otefa consult wade ye so ntino watutu na namo deni akire mu ewo mensa huduo mu na ye kasa afo no southwest mesimo asante mantem wakowura mu wo na wakọ ho na ne amanebo ya wode bo ni nyina no ya efri na na asaw ababi ohepopo ya wono tie dwaso ede ma dehye ya mo wi so no eni se nwomesua ho nsem na tonso mu wo akadie ene eniama huduo ya wohia no eya ade a wonsa enka bienu ti no ama nwomesua agigya wonpotemo ni titru krampo no ade ba ko ha wono menne wode wani kiremu ewo school huduo ya wo no a eni enkwada no lower primary no ne class 1 kosi class 3 ewo se obi enya ne kire ni da bi wo maka wo mabom na class 4 kosi class 6 nso no wono maka wo mabom ni nyina ne sa kirefo ho akwatwe ede ama wono yenkokotie nana ababio nsemo a wode to panyin anim mi akra me sa ba ha ni ma nse san kra san aba sana tie ni die ni bibia Christopher oni mesumi ni jo se do sitia no meso oni se de jo se omo na wa yeso na ye dia sa eso ombe kwa ba ye dia tia da bia sa ndine na mo ba ha na die no mo kan jo na ma kana ma so ka me se ma mo ba bi ka ba bi ka ba jo eso mi se ke sa se de we sia ba na ye ni ji se jo e ma be na me ko wo na ye ta mo pe wa fo jo ti ya bu pa ye se su ya de ye su jo mo pe bi papa jo se mi fala jo kan di nya ne ye kan yo so fu su o ba sia man kan so ki mo e se de ba ko to Awusia nana asa abebio ya wono na eye wo he ewo eye wioso empotam ho no na yekọ ekotie no achi onimonyafo ba kalisade wono ne bensi crash ya wono so ewo empotam ho wodi akire wabra na panyin no ebonto ano yentie ensem a wono so ehweguye Koran sakra ma mhwe ne ma ba ku dia onso ebihia ti office me director so ekuso edidi ho nkomo a isiko kwa faso edidi aboa because na mi wura ha na mi se population ka dos possible ali trip but na mi wura ha at salam wura miss no maniaje the best fair process ya boa na odu akra woni mi se nkomo na emwano intimi emra mi se same absorb teachers for na ere abaku mu at least but was when a teacher for the team ya bibia on better maybe also e was school mu ha beboa ama additional side ati abon kai
Abusia mensi krache ya wono wa hafo no South West mensi mu no ena ekotie no monyamfo Abubakar Sadiq ene ne din ne krakra mu no ena Professor Ernest Kofi Davis ya wono Director General Edema Ghana Education Service no wono so kire se wa ha hodo ya wo masumagu nanim nyina no watie na sopem na wosese ne nyina boabo no makomako na wode ato ne ka mu de akwaso ekese na wo hwe se be ya no yie mapa won sabe connect mi abo wo mo so e won potem ho bas teacher for or the Sompa FM woman team and the local minister na swat and maybe you do from the two Awusia atu wey a Professor Ernest Kofi Davis Director General the Ghana Education Service no say one samwa wo hwegu ni nyina no woje na tu wo hwe na watimi akoye ne yie de ama adehye ya wono mo ho yentu ansam no so emfama mo Awusia ye to ansam no aso na yakwa man so na ya na yamane boni kwabna nyakwa akodi enkomo ya chesa ma me ha na besiu woko atiwa West Mansini mu a wabo moden ane enuan mu binom ya chesefuma gudie no ya ban pe so tu ase wo mnya mo adwene kura so mo boa ama ban na tu ase no wa kire nipa makomako edu ewo ho kwabi ma joy mo bayan kwama ise yan kasa na asam ne sitie minu aba asem ni nyina no ene se meno ekase Dr. Hannah Louisa Bisiu no eye penyo da Minerals Development Fund ano one eye Mexica penyi edema adehye wo etiwa West ene bambo edle school wo eno wo come to ma eba ano etu sa anamowe na ni nyina no ene se penyifo echem se okopie mu ewo achim abombo